Samu akwa bebiem Adom TV Badwam na o hye ne ye man nyina eda oba bia ye nyi obi amfrim so far as awobbo no fo na bosome so a wobu nsa no ye oba nti wo International Women's Day no enko emfa emmamo ye man panimfo First Lady Rebecca Kufuado obatampa emotiri nkwa Second Lady Samira Baumia ye emotiri nkwa na fe former First Ladies and one Second Ladies Lordina Mahama Madam Teresa Kofo Ernestina Nadu Mills and Nana Konedu Ajaman Rollins Mrs. Emisa Arthur and baby ya man song but when they made the far presidencies no hona me dia but a man na chief of staff that mama ko obi mama frema opare any baby ya man nyina ya wo hyemo a happy International Women's Day ya babo boso e bre semo na ene ya emergency ba me fa sa akwanya iso na me mchi yadwen emfa ema a kwa wo yeso a ema so ba ebe fafuro na wone ne te no watimi ahwe no saa bosome ba akomienu miensa enan enum ensia enson woche enkono eye ni die enkono na wadu ne de nyame ayawie na wawa so ne mu pampan ede na kɔ a wahu se enkwan woni mu ya so ne nsa bompaye ya wuram ye kɔ na ye bɛkɔ ne ye bɛte sasa oba no wama how oba na me ne da kete so sorry ye no menua ba na me hu no no enura no awa ka no koya wama how ana okoye ye nya akra no ne mo oba no ye nya no ana se ma me ne kɔ ne ye nya akra no ne mienu nyina eya enne eye wiase nyina da yayi kai ema so we obi a wakosa ate bia yi mu a kafra ya papa na sa maternal mortality we no enye se bia first time esenkwa na happen to them obi wawomienu okɔ ne third yese wama obi ne first time nie wama akra no mum ne bai yo minim se me ka sesi se wa experience bia makai wo ya kafra mama se bia ena asemi di kan me be sho obi areho na mum me be ma ya twea dwen akoso se eye issue a e wo se ye sorry na ye kasa efa ho adenti na 21st century oba be kwa wo yeso awoma ade na wo se sie ade na wo se me maame papa bi a me ne na tifie na me maame afafuro na mahu no wo kodi me nua breme na me nua no beba na me maame ama hwan na ebehwe saa akra no yo minimo bi a ne yire first timer o kwa wo yeso a wama free saa brebe pem ne saa brantie no men kasa sabi adwene na tia na bibi ete saa but wo hwe saa bra na ne yere tia se anyimu a okɔwo ene oba na ama ene ne nei no difference ne wom wo se ne bibi ansisi so asam na dinimu abepem ne entu hu na ne bibi asesan from that day bepem na America say so we obi a wakomu a kafra ya enne ye wiase nyina da ye yidi esi wo kan ma e de na mpanifo mo ye e de afa sa condition we ho so we bi fa sa kwan no so a ye kan wo be fa ne normal but enye normal enum ti na titibre no mu no so ba fa furo no wo fa no ho fa ne ba so wo twamu e wo fie wo sa na woni mu mpa unu fitaa wo ho enya ahote na ye nipa no
na emu Awurade asue no first no tete no won sa wo kwa a ne yesi ewo ne nkwankwanta eye no kra wo kwan bi so nanso adokutafo ne anesefo ubowura ho asasam ne yenka wo ho unkoka me ewo dabi fo no nkasa de nurse ni midwife ne beka kire say Awurade hye me enti ubeka we nyina bawie na woso wonua ba nsam ene na bom paye ye koye no CS na wa ama no wo ba bebusa ho question bebre wa hwe kra wa anya careful wa no betre Awurade abusa Awurade say Awurade adai wo si ensu fro de hia dem na abeje yenso enti ye dai ena wa ba wa som wo bibia mu no wo kwa wo yeso na Awurade wa anye no nsam ne ye bebre obia ne de ebi de besha apomdenfo no ebi nso de besha yen ankasa apemfo no ye de besha yen ene de na meka de yesiso ye wo condition bi a ye frɛ no say hypertension induced pregnancy my dear so wo kɔ internet so now so who read about maternal death e ho nsɛm a sa hypertension induced pregnancy no one e ka ho obi wo ho anu onyem anasa before benyemo no onye hypertensive oni moja broso bia nanso woni nyinsem mu no e no develop a condition no nanso yei e ma pemfo no mu bi ya na yabu ye na aguso ye fa ne normal because ye nyemo kra ye wo hono ma ye experience ani subidie bi wo ho iso ani su ye wisi bisa asa wo ho ye obete wo ho ye obasabasa bisa wonyem nti no ebia ubu wani go so oh ma minimum nsuo ebia ye stress ebia ma bre nti ma menna na beko Mr. Opemfo a wotie me sa wonyem from 20 weeks hoko na dia maka sesie hypertension no so bra wonyem oye no wonyin san ni mu no kra no wo first week wo ba 15 weeks ho no kra no na woni problem bia but from 20 weeks hoko no wo se wani si yo wisi asa wo ho na ewiase twa no ho a medafo ntena fie ko hospital enne midwives wo mo contact wo mo dia maye se wo experience bibi sei ko hospital ni en check in famon na wo ko ni say wo moja broso a emede wo ho achinye emeye wo mede Yesu moja etwam Awurade moja no boye ho ban brebia enu ti ne yete se ne ayetie medafo nyinsen enko doctor ni midwife na wo hwe wo no eya adesua no wasua de wo yam de nyame process wo yam abofra na wo nwene wo yam no ono akra woni hu control eya Awurade but wasua bibi yenye we na opemfo a yema waduro na wakoto asem paase medofo ede na wo pese wo kire oba wonyim yamo waduro o se aduro ne nom ya medene me de akwasem paase enti akra na ye form no ede na wo de form no mum ye ni na ho sa ebi wo hono a eye negligence of health providers no yenso ye at fault sometimes mum ye ni na ho ye mo waduru anom wo complications bi oba wonyim obu nensa wo hunu moja sport entina fie kwa hospital e wo se ye nyina ye ka bom and International Women's Day ni ensi chese ye ntumi kura ntwamu kura no a at least e reduce emra form kachira wo ho se ni kwansa mekwa wo yeso a bema e wo se wo kwa wo yeso a oba busa question edura ye dey ma doctor mpacho ye de busa question kan wo abakosam kire o doctor ni no na nam so ma edura wo de ma se emfa wo ni padua no a yasesa ne de ama wo emfaria de nya di nya ho ntna wo busa questions oye bibi ne nkwaye baba doctor we no adan me nom ye me ho anya me yie ni ahwe asesa emfa nhye ho nom wadro oba wonyim a watwa ahwe enye normal ko hospital asem yi dika sa asem we dika wo se ye ka no anopa wia ne anwumre and International Women's Day want to share kura no se afei na wo be fafu wa fafu dada wanyim oba 3 months onko hospital da ni awo account utifie
because so kwa ye de nsaba hye ho saa na ye oya eh entu be wie afi abofra ye be ro no conditions bebre cerebral palsy eni nyarewa hodo bi a me pese me bodini obi okro odi niam nyina so nso be wo awie no wanya condition ne ba anya condition bi ma me fancy ha emre na so e Asem di kan da na dwene ho ne nyina ye nka mom na ne wante hwe kra no so International Women's Day Adom TV Badwam Asem di kan ye kasafa hypertension induced pregnancy eho nti ye emema obi a ye yerenom ye nuama no nyemo a ye de ho behyem midin de afia amankwa tamaklo me ko yagudie mu nsam aye crowd sister Sandy be a guy and so ebeba na fe and International Women's Day no anoche wa ba adwo ase wa obetna se na fe one ma papa bia so no bi ye no mo ba bedi nkomo ti ma fidie ne na ha Ghana month enso ye bedi ne pepepe e de amaw ekwa ba da CBM yasamu akwaba anochewa aha wana send International Women's Day obi asend yi na me hwe akuaboachewa ayo ntimu di ai wo hwe oba so no abotre na boniti na itimus wo yoba ene ye International Women's Day yes na one eyi oba ba ne celebrating ne asabia kropa yes ona ahwene ne wo mane ye fe yakono onso ni wan ye de akuma mama zimbi begina na nem because ono so obo sa abotre ni bi obo pa yeah we picture no a obo enti ye be ka omo ho asem ba ye nkwa omo video yi emra na ye ba atwa so ono no he ye de yi na si ho my Ghana mu nyina faso a ye nya wono so dwuma so na wadie na afi oba multimedia fiduam hanso so a oba so no ye yi na si ho ye se oba besi a ye de ni gina twere no ano na from do political season a odintinti my pa e wo ye multimedia fiduam ase baby ade betu bia no wo ye unique player akua buachi wa Adom oye sona ni nti wogine phone na yenhwe video ibra phone na wakama ne ye de se so waka news wa Adom FM a pioneers no baako eno no efia enenso de ye ase ya sheda aye Women's Day nti ne ma mi unu na ye celebrate ye se mema no na nchen yeah ne kone de mema na be wu mo ya tell me nim team no they are so on point solid. Every day. One as a dia no kra no boom me see for. Say one as dia na see 6 match. And ani edi wo ho. No so eye from one. Oh no see so. Eduma no mati ase. O ma yes. And then so o ma sa dia say mo ye too much. Oh yes. Mo ye too much. NS ni team, Sandra Capo ni team. PK ni team. Say my ye adwuma ni nyina na tell makra dem so abubu kura da na otimba de menye sure my de Sandra de ye wie Ghana month ni nyina in fact e was ye de ne call lunch e wo campus send make up what na e was ye hye na ye pe bibi e de hye na nemu ko Sandra ye Ghana month ni Sandra sana akapo ye ntade ye be hye duku ye be bo ahwene egu ye nsa wo mu a ofro ma homachi mo sori be siesie ye ho afa na World Cup me say 3 am nya no send audio chese and me sorry 254 wa send me them Sandra de wona no me you Sandra adwuma no aye ni gina nya mi sha ate nti wo so na ye celebrating oh yes wo ye too much aha mayu na omo ya de mo ye adwuma young girls na mo aba no omo ye forceful na akatua ne de da ho otwen mo ate yes nko so na monye me pebe ma papa bi de na ma kapo ma no de bi mpacho me ne no ho dada ho mpacho ye Sandra ya nko e bedi ani so ya nko e bedi ani so enti anoche wa ba ye fancy ha ye nko na agudie mo nsama ye krado enti na agudie mo nsasa sai yo ayo oba wa na mevi sama no onu so ta ya fire lady me sure wa man be ma no be be ina si one ya ye be ya de say omo troma ya na ya kan enti edu ha be enti ye kona agudie mo nsama ba sister Sandy be a guy so be ne hey oba pa na ntu pa ni ye kwa ba ebe to so